Abusuafo ha Pemampem TV so na ede mo pie mu won kranza mamani amane no aya na ayiyo so eka ho bi na wo hwa Kokofo hine na Adomako nketia oni Kokofo abusuapanyini na nyako ababio ono anso enkranza man chiame no ono na chese o pie mu wo maame ya manu ayiyo ase na mamani amane fefefe chenchirenche chese etwagu no eyina chese se oba nkranza na Kokofo a omunim amamre no munim amane na omoboa ema nkranza amamre ni amane eyefe pa na ayuyo nso eka nanan mamamre ni amane ho eba akanma mu a ayuyo eya amamre ayemfa ani agro ana yentoto na sekra onim se obi efiri mu a yedi ne na otweda saada no kra na wafiri mu no yetena so na yedi ne na otweda efra na otweda no yedi adaduanan so firi ho a na yedi afinhia eno ena yedi kata ayuyo achi kra na afibia no aya Ghana etise ayuyo ahodo ena etwagu na amamre ne amane ahodo tweneka ahodo sanso na ndwomto ahodo a ema ayuyo eye krabehwe no ekoso ewom se nipa wu a aya na ya hwere yen dehye de nenso nam saa ye so ama yekura nanano mamamre ne amane titi adoma nkomasemu mehu sampa so bibi eto yani ana bibi to abusuako bi ani a aya na omufra kuntinkuni nanso no omufra kobene ede kire sampa omani apre na omahwere bibi nti enne da edi kan Saturday na onim se kobene nko a ena nanano afura chese kuntinkuni so edi ahima omode jam imame yamanu a wanya ne baabi ko eni ti jepre na hwe kwan na nan fa so e de mamani amane eja mame ya manu kwan ewo enkransa amire yesendo amire yesendo amire yesendo jamame Nigeria, and in ma and I can say, hey, mommy, Afia, on any master million of you. See, Nana, I do the enough proper also. Nabo Gumini, Akopra, Ojia, Fatre, hey, Kokofu, Abusapani, Nana, Yako, Abronoma, and then Yako Bromagia, I am a Tinish Kopro, Abusapani, a Jamafo, Okahubi, Robert Ozetachi, Abumasi Kasho sister. Wafata chiti sala nana tuba bima woni adisibusia nina million yenu yofa ente kanzubi surprise senior opo senior oha awojana nano enweji yama me hawa tuza fibra ha wadura enra obadisi edienu sasa senior opo senior ezudia chira wachi abusia la Canada sa na wabana babia demokrata bi anya mpere ho boano mate ya saudie mate na anya ko fajo menya kan wie ya announcement bi en fajiri owo me ya mate kasa Obama te ka babia obi akwa be de hye bredo mame Matilda Obama bredo eniye Obama ko babia okay, but you for Baba, sorry. No. I'm coming the ship Matilda or Papa Sota Chinsa. The one that I call Oko Jinan and General Babia with Jinana, my demo, my man. That matter you was switching a job of a tattoo. Now, on your promo, dear, I had to West you. Thank you, engineer. We are there, you do a bopla, you do it, you do it, Santa Pepe. Ruti, and oh, yeah, oh, mammy, a year. I am on for one general, mammy. Of a window, Obama told her, Utimus or Dr. Chipa. and now broke up. Obasan abribi ko sanete bribi ko 100 cedi over 100 cedi over so wetia emra jeje Nana nyako fajo no papa wadawru ma me how be great na wabre mame onsuri ana wa betinase Kokofura wadawru ma kura mi kotojo
Masi deɛ na mɛ bɛka kyerɛ wo ɛnfɔmso bi a nim deɛ nso asa nana no megyina ma ɔba Matilda a wɔyɛ me papa Masi akyi ne yere yi enti ɛnyɛ afei na yɛbɛyɛ nhwehwɛ ne mu da biara yɛahyehyɛ mankye sɛ a ɛnso da biara nipa nhyɛ ɛnti yɛnkɔfa ndɔkoro bi a ɔma ha aduane yɛde bi kada saa ɛnora na ɔbɛde rase da mfa mu wobɛdi koko a wonyaayɛ woba no wuti a wonyaayɛ ice water a wonyaayɛ aduane bɛ na wanya wodi yɛ no prosua a yɛakye ɛgye pa no wode bɔɔ so ne nyinaa ɛyɛ ka ɛda abusua so nti akyi yɛ sɛ ne papa no ne maame no ne wɔfa no nkwaabɛma yɛ bɛtaa n'akyi no nananom sɛ yɛhyehyɛ saa nneɛma no nyinaa nka yɛde sika ne bi tua mpanisi atia duro mmerɛ ne ahanti baduru million du million du baako du mmienu du mmiɛnsa du baako du nso du wɔde du nkuro aduonu toa so aduonu baako aduonu mmienu wabi aduonu baako aduonu nu yakɔ akɔduru aduanan 12,000 asɛ na yɛsɛ yɛbɛhyehyɛ nneɛma na tɔfo no na yɛgya yɛbɛyɛ ayɛ fomsoɔ ho ɛnkyɛ sɛ ɛyɛ na nkɔ so aka yɛ didi million atuamu hɔ ɔfo yere wɔnyam afɛti bɔfo tatata ɛna so million mmienu hɔ ɛnti million atuamu mmienu 52 million 5,200 ɛyɛ papa takyi ɛla dabi a na wote fɛsi ansa na wokɔ wodie mu yi maame no ne ne mma sɛ million mmienu takyi tii wɔne wabusua wɔngye na momfa nte ɔfiri a adomako asare kɔpɔ sɛ mpema million no yɛ baako ɔfɛ takyi ti sɛla rɔbɛn ɔsɛ kyɛti wɔne ɛyɛ charity bi abusua no nyina million baako yaw kwabena ɔdaworo ma sapre ɛyɛ church of Amenensi ulumanshua na yesa kusombra foto mpia mwachi baifo na gwensi afu nane mabasa jenjintum ampomase ukrani nsam milionu baako milion mienu milion miensa milion nine milion num milion siya
million so sikano faguo nipacho dabi faguo ako dia wo ya na anya fe faguo so ya to so million wake million pro million two baako ampuma sikano two yelu babago two yansa two nine mami grace na me no what's when you're married? Million two is young, million two so, million two or three after million two close. I'm a bit of woman in Shunameno. I need a guy to come one. I need a guy to come one. About Palace, what the tiny amenity. I'm from Mexico. I said, Mammy, any. Not coming young, sanity. Yaya trust no anybody can one million two okay yanko million two kro million 2,000 cities 20 million sanity oba pa adwo ampoma no how do you get here we mind oba ampoma say me dey sika what dey tan ni ma yeti so ye in serba tebeni wo ka wo bi me say every nanano and so I can just say adia to nanano mani na say ya no mo na so ne ko no ani ya na say ya ba ka bi ya kwa kire ya ni no mo